ye di so pepepe they say the kwa ni mu pa nti o si e di so yie pa bibi anso nyame ye de edin pa ani owu na ekwa ni mu na so nyame adom wonfa owu ma ye ana won so ho ye odin so doso nti yenya wrehim se onyame beye okay amen onyame beye yenya wrehim bibia nso nyame ye yade ye de nyina akọ nanim a obaboa ye no ayi afiri ni nyinam mame nko kyerɛkyerɛfo pani wonom apostle Owusu boatin niama ba cha kwa ba ye nua bibia bako o Christadom ye ho ye pa ye da jankopon ase Professor Samuel hello ba cha kwa bo Christadom arakwa ile nyame ase Papa Ozenne Apostle Owusu boatin na be bompa ya maye Apostle bompa ne yemfe adwumade ne sha na mame nka mo se na wotwe atwa mu no ensema ye kasa fa ho e wo fidiom celebration of the Holy Communion at the Dimakronkron ho enkomodie na papa emede ne no ya part 1 ene de part 2 no to amoso enti eneta mutuku ne tie ne nyina wanti a waye ho obi wo nim communion no nim yan se mede makoje makodi bone ye di gusu no e de no me e be yesu enti ne papa be nyina mu nchiremu Apostle ya me ma do funom ye mompaye na infid medina se onyame a wote soro wa utumi mu ni mhwehweye wa woni wiase nyina age nkwa na wo mogya ne toya boden so e ma yensu kitimi sebi enne eda wase so de nkwa kye na wo do do merema aba fidue mi hade wasem bre oman wiase ene ni padodo bi a etie biara awurade ye serew ne pa wo kyew eja wo mu anyeye ifa utumi no ho de kasa fa do merema mu sane se de utumi no ho de ntie okre bia obeti asem no wo hunu se efiri wasafo awurade na odom efiri mu apie ama fa hunde aye o madea ye wogide wo mu so bebre bonsam tumi ase wo so de tumi nti bedi hinema ya dom nti amen amen ya bompa ye wie betie nyame asem mame kai wo ese be kasima kakra am ye djumade na kona wie ya ye be ma nso akonya abebo awrem na fe wafre asema papa de tu dwa no ensem bisa ba ko mienu bo bisa papa obeyiwa no enti enko honorable senior apostle John Owusu Achiaw general overseer True Faith Church International papa edi ye ko nyame asem ene nyame fie papa akwa ba biem medna Christo din mu joso amen ba cho nyame asem yere zuaso mbo medo ase wie omya de hye senia oba ko adu trimde hima kasa aye no the trim den de minim se ye preach ko no abedo brebi no obeje trimde na kwama fama asidan ka urade da amen ye da obade nyankopon ase se aye ne pe na enedai wa mato ye asumdwem na uche mu yesua bribi fa adidima kronkron eho na ye hyase ye bedru baabi a ye wie ende awurade amaye opese yensa meto aso ye ba kire ekwan e faso ma adidi no ahihye wo hu nyinara sede awurade aka no okiro kronkron yi mu na ye wie a yama emfaso a ewoso emma wo Kristo ni bia se wodi adidima kronkron ni bi na ye koso ani ye wie no yam wo hu se wo ntra se ahote kwan so ani so a woni nkwa e wo Kristo mu kwasempa yeso tia betra ha ani kasa ye be kasa fa Kristo asem papa yi ho no ade ba akopɛ ani si ani so se dankwa saha timesere obi biara makoma anjojo na yedin na ti onyame asemi na mse nko na wie no ubenya dankwa amen asidanka urade da amen kwalito forma edikan no ti nchemu sia na ka asem kwalito forma edikan eti enum nchemu yensia 1 Corinthians chapter 5 verse number 6 ose mo ho anyefe onyame asemi ampa ode fa ye nana yiso Paul so and the chokoma Corinthian asafo no ampo se ye nyam som no edru baby a anwo ewo mu no enya fe koso monim se morika kakra bi ne kamori nyina o se enti yenim sane na awtwetwem ye kire mu se onyame asem no anko wom na tumi nso wom ampa
na se wodi amorika dada efra fufura esai amorika ni nyina enti se ye hwese amorika no de ye dada no ye beyi atwene ni ye de fufuro no asi wo na ya fayo me pa chew ebia na wunim se adidima konkon no se ne ye kɔ no eye tro kunkuru mu asem amba eti na wo betie no emabufu dabi nyabotre me pa chew so yes of planeti samiti o kra na onyame boaw na wo ti babru na se na wo kenken huna na wo dane no wo nya musuo nya boni bia anya boni mimi ni masofo mpani bebre mo aba me ho a me ne wo tra se wo tro kunkuru a mo kra no mo masu wo nsuo me kasa no kurem me ntwatro da abra me ne wo tra se no wo ti ase no me mama sofo mpani na e wo me chen bi ade bishops no akonsuom kobo wasu ana me kasa kire wo se omo sonko no mkoto aso emo omo sonkrofo aka na su no mo fa onyame asem no esi wo na odigo nyame asem si wa eme nyame ni pa nyina ye pe ampo ama urade asem yes timi sraw yese bia me babo asore echi na mo me betro asi kwampa no so amba na me ni wo ni akra ni nyina ye nyina nyankwa you asidanka urade amen koso enti munyi morika dada no nyina eti ena wuti asemi amorika di debi wo hone ne kiro konkon no nkwa me pa chew yi sani alata ni ka kire ne ba abra no ni di mai body apesie ani kontom na bomu a enwu gusuo that's right akora no hwe no na enwo no akogina ne papa nim anu odi body ni sikosi di papa nim ho o kontom na bomu no anu o sane tia besi nanim ana enwo no o enyina gi twi bejira akora nanim e papa ni to was ala sisi shigota no gota de wa part one mo sinu timi pam chaw ana wuti asemi gota no sinu na asundue embrama ye nyina amen amen koso na moye mole foforo sede moye piti no na yetumi ye more foforo sede eto apiti a ye mane ye den ampo onyame asem ode that's right so ka onyame asem hwe na wote ho na wudi a ewiase bribia no wade toto ho be ye na ema sumdue wonderful ehiraka urade amen Bible says ose na wokom ye ntwam dwan Kristo no nso mesraw me ka wa dwene say unim didaw say ye twam dwan no atitimbrem opagya no di ni so ma okunu no no de bo moja ne keka aponwa na no sade na otwe say na me ka no no awie embrem no wode afa ye twam dwan a woni Kristo Yesu no a woni wiase nyina agye nkwa no Bible kasa kire Yohane woman was say enfiase no na asem no wo ho na asem no eni onyankopon na na wo ho asem no ayi onyankopon hallelujah amen Bible says enti mo mayen sefa enti nyamsomfo nyinara wo me keka ye ho enye morika dada nim enye dada no enyuma no de bi nanso enye boni ye amuye me think say me ye ne sie be yi enye no name of the enye morika dada nim enye morika dada nanso enye boni ye de bi o ene amuyo boni enu onyame yasam emfata obi say Bible say man bom nyini let heaven krono aye pemu akono sabi said the bonga for pay the cordia ani akokora John babregu de bi o ayatene for eno onyankopon be fa wonde wakọ na ebia na unim ena na wasakita aboni bi mu na ayeye eno ti na ye twam dwan Kristo Yesu onyankopon de ne ye mpata de ema ayeye eti nda wati Kristo nkan no se woti ase na wo ma ho kwai se nde miwura Yesu na minim na yo eti enadai ma fall se me kra ene ma gye nkwa obetima gye me nkwa eti ene ma jabe pem nyina ade ama Christ so mi mu abia odo obane bechew ampo obesiesie o amen na ba ye pe amba ama urade ehiraka urade amen kwaso na mom kronkron ye ne nokure apetinim na mom kronkron ye abrabo kronkron okotu obi ade da ho
onko akofa ho ye hunu wei aye konkro ya brabo wei aye adom wakajidie na hwe waso fre kro no wakahwe na wadi nkugu wom na watu asa akwaye bone ne bio enti Onyankopɔn ba Yesu wakafra osoro fre no a ekuro no a ebeye ye unya adwen sakra amba o kwaso na nto so no o se matwe no mekrata mu se o se ye domamofo ni afra se owura afiri ho a ye be communion no so na communion no aya konkon ya brabo ne yedidie se de o kan no etimi serew Bible say apiti foforo no aye tumi de kwa didi makonkron no domamofo nkan jamamoni uni bi saudi bi nura ene de wudi ni se body ampasie bi keke enna wutie yame asemi de hweye no ankodi bio this was sakra wadwo amba abobra papa kwaso enye wiase adwamamofo da bio anani birifo da bio anamimfo anasisifo anabosonsomfo ho asem na America bi anabosonsomni bosonsomni de ono woso kro no ofata ho bai ni nyankopon ni twaka bia Jesus sakra na adwo that's right etinda sawo ye konfo anabosonsomni kura me na bonyame asem so kasa kire se sakra wadwen kotugu na maye mbosu enhye ja oba ene wonkunkun sane ebrebi no me kan wo ha no na ebeye nkwaje amawo etime sremu adidima no ebi to atoaso a eye bone akameka ni nyina na ya briniti ana mabia ne aduru babi etime sraw se wo mpra bia kom yensa mbo wasu foforo na nya dwen sakra ansa na didima konkron no wadibi ukogidi je kaina de na woni afobuo na na me kasa yi no wati atemu dawso ti sakra wadwen wo ye bayifo jai entu anadwo biew wo ye manefo jai esubia wo mu ani nyame asem emfatan say your master Jesus Christ wo ye otruni ni ene no kwafo amba krono aya hotefo okuro won fa kronfo nkoguo na kura wo risk akoko na asiesie eni papa onya kwa akowie bi ti sakra wadwen amba nenya krono mu hyen amba amen etie badane asam no ade akọ Yohane asempa etie adumi ensa da akọhwe ehyehyeye a eda adidima konkro no eti yesa ofiti ya na osofo aka kire ene kwasie me be ma communion koto panu bi to dem ho ye to coke na wote se me bompa ya na wafa na unum coke na udi panu no dwedwe endi aduane anya sa na Bible kire komuna de ona odidi etinde yo hade ba kire ehyehyeye wo adidima konkro no ehu tidumi ensa osesai John chapter 13 verse number 1 Bible say na twom afase no rebeduru no wose na twom afase se na last week me churchire mu no ebeduru no na Yesu nim say sa afase we no ye na wurade Yesu ban no na wonim se ayo Nyankopon afase that's right etu masa etu anamo se ono so okọ no akodi sa twom no bi kwaso na Yesu nim se ni do di so be free wiase akọ agane masa Yesu na wonim pa se ni do adu eti mi se mi wo hei nyamso amesom ne nyame adwuma me ye nyinara minim ebre papa awurade ahyehyede ato ha ma me eti mi sura wo owo betima banda na ochena abrabotene ne hia na me masa be wiase na owo su tumi that's right obusa so afon say adafon na krofo yo mu jegina omo so mo hwe ha no mu nyina twa wi fom brim daka edia ba na betime asia obewu na sisi wo nwusu a enkwaje emma mada sama tumi eto jali tibiam to ho obefa kwa tibia to no ho so na sane wo ye niema nyina no ye hunu se oyoni pa enti Bible sisai na se odo no ani de owo wiase no enti sane Christ odo ono ani de a ewo wiase we mu odo won kosi ase odo ye nkosi ase na wori be die no enti bra na Christ ani asuafo no ete ho no na omo bedi die no Bible kire we ya ahade yi aye ayumbre aduane a brofu kesem ya tudi say last
Supper. That's right. Mutia ni ye. Ruwa no aka ni nyina bom. No de ya soro. Yes anete. Kwaso. Na wari bedi di no. Na obonsama nya de say Judas Iscariot. Simon ba ko mu se won koyi no ma. Etibra no mu bedi di no. Na Satan, Lucifer, or Sefo no. Na wanya de akohye ayim Judas Iscariot. Simon ba no. Or the Babru Chim, I'm one, Iscariot, Sania, Ufre, baby, Ufre, and then Subai. No, Yadia question, so no, and Conquer Yesuma. Kwaso na Yesu nim say agya no de niam nyina asa ne nsa na yana wurade Yesu nim say Onyankopon de niam nyina he ne sa ene say ofiri Onyankopon nkyɛn Onyankopon ba Yesu ofiri ne papa nkyɛn na wasan ko Onyankopon ba no ni Onyankopon ntam susure de ba kyekire mu wa hadada eti menkan no ense bre no kwaso ɔsɔre firi didie Bible say ɔsɔre firi didie na oyi na tade gu hɔ Muntie omudi anwumre aduane ne wie pa ana masa sorry free didi ho ana wayi na tade ebrem bedura ye ba yesa experiment we no ewa ha ma tade wayi ahyemi sa na class de no te enim pam ano eti wayi we no egu ho ana wayi dai na ofam pepa ho kyekere ne ho so ana wayi ngugu so no gu ho eno de empepa ho tauro mutia ne ye o mesrem boluba me se adidima no instructions awo ho yesa ho ehun hyehyɛ no na wo hyehyɛ na me kire ye o eyisa ofiti ya no akotam na wudi ye ni sa yesa obi be kwa wo yesa o kire ni nyina o be kwa esa o fa de me kan so ansa na watima ma communion no that's right Saudi ani ye kotu a me ka sanye Saudi ati se media yi a awo babruti ube yegu ho orogu na wo de tauro aha tete ne fe no tauro wo de akekere wasere o de pepa ho kyekere ne ho so kwaso na fe ohwie nsuo gu dware sem ana masa ehwie nsuo adi gu dware sem ana bucket tete ne fe no bucket that is bucket ya no ya bro from san ya kanu bucket dware sem that's right I saw so for no hwie nsuo gum no dey na ofirase ahohoro asuafo ne na ho maako ana masa hyase se de girifo munim se de sitie no o hyase ahohoro asuafo ne nyina na ho baako one by one se ne mutumi hu se me transit to bia na misisi krai me ya minim se we hiani we sikani we na ho won futuro se akwakora dwon mimiam ani se be hohoro na ho se de Bible kan to ye sofo a Uso be ma communion dia edisu instructions se wo no na me message Jesus instructions we oyoy kwaso na odem pepa ho a ode kyekere ne ho so no pepa won na ho ana master din kyekere ho no kyekere so ho no dia ana pepa ho no tauru no a kyekere na se no wode bi ya dan apepa asuafo ni nyina na baako kwaso ena obeduru Simon Petro so emi ya omukura timi de todwumo na so mo kira safuma no a na ha mo se ebi obi na se ye futuro ntu ontumi yo na weni emra ewo ho that's right why ase abepa obu nyina na ho do bedu Simon Petro so ono dia wose ne se ana Simon Petro ono asuafo ni nyina nam no oni obi a na oye pani wo obotan no kwaso on di ose ne se o ka kire Yesu se awurade wona wo hohoro mi na hu enti wo pa master wona hohoro mi Simon Petro menasi Yesu bo ase ne se ena ye na awurade Yesu ntie ne yo mesram enye pani John ena awurade bu ase ne se de me ye ne se sei Peter de me ye wo se ye wonti ase se wonti ase na akire yi na obeti ase na akire bi wo ba hu sane a ete ebinum se na wo kire Peter ahobrase na so kire na ahobrase kura adebore Bible be kasa kire se sa ahobrase no wo se wo de be yesem na ho o ga se betwam dabi wo be yehwa asem ni yi na heaven kwanta ene be hu na sorba that's right
Bible say Petro say ana Peter ka kire Yesu say me ma honhoro me na ho da masa me ma honhoro me na ho da never adai minim say wo onyame ba me bosu mu na me wo ye me wura me ma kwa na honhoro me na ho me ma honhoro me na ho da Yesu was say ma honhoro na ho na wonni mafa Peter sende me ne o ka say wan pra ma honhoro na ho a na wonni mafa na say woni Yesu afa o hwan afa ene bonsam afa kai ayo bonsam that's right emienu enu tira me pese obi abekọ bonsam afa sa bonsam tumi no Yakobon ko chade ebi no bonsam rane a wasi Yakobon wona bonsam no chade a fakase bedi wo na Yakobon ko ne bonsam chade na bonsam ebenya bi David oni tumi o tia no ba hwiase tumi nyina nani o tumi nyina that's right kwaso ena Petro say no say ena Peter ka kire ye Ewurade Yesu say Ewurade ne enyame na ho nko Ewurade mesrew ene enyame na ho mensa ho ne mitiri mu nyina ese ne moto dwom no mensa ho ne mitiri ehu nyina bi Yesu say no say ena masa kan say de wadware no Peter o wira free sawo ebra na me wo enom a be Salem na me bosu no se na Yohane asempa kan no ya jaro dada de wadware ne he na dware biom na mo de ben je ne na ho hohoro je na ho hohoro etiwa na ya sankire ne etoso na ne hu nyina afi na mo ho nyina afi na mo ho afi na nyemu nyina na pese o kasafa Juda Iscariot ho wabana su nanso anya ne yetumi bia ba Juda Iscariot mu kuma ne nye bɔne ya banu mu enti no se nyo mu nyina kwaso na onum de obeyi no manti na oka saa ma kyerɛ se sɛ nyemu nyina na mo ho afi dabi na wo wie won na hohoro no enti bra wo se owie mu nyina na hohoro wie no fa na tade no santena se bio ɛna ɔsa fa atade yɛ bi hyɛmi ɛna ɔsa atena se bio no se won se ɛna ɔka kyerɛ won se ma hunu de ma yemu masuafoɔ miara ni miara mo hunu ya ma yemu mo de mo fra me okyerɛkyerɛfoɔ ne Ewurade da bia mo di adanse sɛ me Christ me ne okyerɛkyerɛfoɔ ɛne awura mu Awurade na mo ka no korɛ Awurade no ayo twɛdi ampo Nyankopɔn di no de man na ne ba no tumi di obonsam no owuo so nkonim no ɛna ɔde tatre we ma no wonderful ma kyerɛ mu ha dada ti obi o akwati Awurade no so ɛne na ye Yesu no ane Nyankopɔn me pa mo kyɛw mo ndane onyame asɛm Bible sisɛ na mo ka no korɛ na me yenso na ya mo ka no korɛ na me Christ me ye kyerɛkyerɛ ni na fei sɛ me Ewurade ne mo kyerɛkyerɛfoɔ no sɛ me Awurade a mo gimi tum sɛ me a me ye kyerɛkyerɛfoɔ ampa paa sɛ ma hohoro mo na hwɛ me okuta fancy certificate be kan so professor move professor sɛ mo gimi tum sɛ me te saa de a kama ahoro mo na ho de a na sɛ mo nso so sɛ na ɛsɛ mo nso sɛ mo hohoro mo ho mo tie yie mo horo mo ho ɛna ho patwa sɛ ya yɛ wo Yohana Sempai tie du miensa enyumu dunum eti ha no ya na me nuanom kramofoɔ edubere bi hɔ a ɔmo se ɛno na Bible kae no tuno mo horo mo na ho ɔmo nim sɛ no ano ɛna horo Bible na eduru hɔ a ɛkyerɛ dwuma so a ɛkɔyɛ ma kyerɛ mo ha sɛ ɛsɛ yɛ horo nsa ho na nyɛ kɔwla na ne kɔfa baayɛ Bible ti dida eti mesrɛ mo mepa mo kyɛw ayo nyame anum asɛm sɛ ɔno no kwakyi no ɛsɛ yɛ horo yɛpɛsɛ yɛkɔ didi no a ɛsɛ yɛ horo yɛ ho na ho ya set example for us eti yɛ hyia masɔfoɔ no ɛsɛ ɔmo dɔɔso a Awurade apa ɔmo amaye ɔmo bɛ horo ɔmo so wie a asɔfoɔ mo di hɔ ɔmo so bɛba asɔfoɔ a edi wɔ district pastor ɔmo so abɛ horo ɔmo firi hɔ a regional pastors bɛba abɛ horo ɔmo so wie a na ayi no akasifoɔ transit no me nso ma horo me hwɛ no ma bra no ma de odi machi nso abɛ horo bi eti no say mo ba horo mo ho ɛnan ho hallelujah amen na just say physical yes ba ko kura nkam sɛ me statism be medidi na wontante sɛ yɛse akola bi so sɛ horo na ho na ma pemperefo bi mo kɔ yɛ ma no ɛna sɛ ansa na yɛbɛ horo mo na ho no yɛwɔ mpanifo no bi a ɔmode mo yɛ mpaebɔ bɛ na ɔtwe
our training him for Sukem. Jobia ye piano, of the Bacom when him no so buwating away. So we did be a ya. Everybody. Tell now, she said, will be some question. And say, I would have this is so come and move far. What you didn't damn your call me and coupon him. Yes, of it, and our could. And you would do a year. Not a so yearning in our bum. And Sana, Ubia Kumum, Yasel, Yajitum, Bibiano. Near any other Kumakron, ever caught Unyame prono. Bible bachelor a bre, I see a coprono. Bible says, "Na mama mo hweso say, said your mayamu, monso munya sa." And that one. Was it anti me Christ? Mama mo hweso send na ho. A clapping Bible titi dey mid when I she Bible ba first. Was it na mama mo asemo a ebeda ho. Entwam said your me Christ mayen monso munya sa. Eti sansema mabubo su nyina wa awurade asemu yi aye se na ho eti se wontumi nwura enkofa bodo ma obi bandi konya hawo hallelujah amen bible say me kama kyeremu nukure mu pa se akwanse ni wura eti wo se eti me ka kyeremu no kware awurade Yesu Kristo ne ntam kase na no kware kyesa asema waka no enkontomponim amba so obi a woyakwa no onchen ni wura na somafo nsene bi osoma no no na obi a yasoma no onchen ni osoma no se munum yenum na mo ya makasim bi woyem fanum kakra me ko school no na me masa se ope no pa betie na da bia me na me koto bre no ana one day me koto bre no no me ji nkuruma gu wa kan je me se me ji nkuruma some me dibia na nkuruma no wo ma ya na ye fine ma me to me ji bia bre master me kwaya no say Owusu Achiaw koto no fa ba adie beti na uji nkuruma mapampam dwe na mse master mpacho wo de ediwe enya mesa de akọ finu otwa no next time akoni next time ya age mapampam tete what me tete sa titi school ne ko enye bi ni nema fo de yo de wadi aduani na anu nkuruma no ya wotafre Owusu Achiaw efi ne ko de bia wo na be kokọ akoto mi konkunta abre me msi yes amasa osiko anti wasi say o say akwanse ni wura da bi no soma fo nse de osoma no no se mu yenu na mu da soma no me nche me masa no no sim koto konkunte no emra no wa ga se me nkuruma anam kofu mu giye ene masem yo ne me boroi eti se wo hwe ne na wa twe se wo chen wo wura no a atemu ada wo ba ye mobo isusu se me feel say Yesu kadi na so ye ne sia no be yi ai mo me hwe ye o Bible say o se munim ye num na mo ya enti munim ya me hya se ye Onyankopon na me so e ka say nyina na mutumi wia enhyira no mo hallelujah enhyira ka urade amen na se wa ya eye no me eti sema me ka no enye me pemo na mo dia me ka kira wa da chia kwa ma atemu ada umbremu ena na me ka kira ampa Bible say enye mu nyina ho asem na America asem no say ye nyina ho asem a ade Bible pin kinkan akombe di so nanso ebinu ho mo kai nanso ti ase no kokko eja no eni wo mu to mo ti ase nanso me sra wurade say o ma nkunkuru jafadum no enwura obi adwim na asemi mo ti ase mai amen ehyanka wurade amen Bible say me dia minim wona mayi won eti class say me wurade de minim omo a me awurade Yesu mayi won na saa ne be na twerɛsɛm na ba mu sɛ eti sɛ ne be ya Bible mu asɛm no ɛbɛba mu sɛ de oni mididie na wama ne 19 so atia me hallelujah amen na atadi nkwahim sɛ Judah Iscariot no a oni awurade Yesu ɛnam na wɔyɛ no wɔfa ɔdɔ no na oni ne didie no wama ne 19 so ayɛ dɛ atia no meni adɔfo sɛ wanti asɛm yi ansakra wadwen na woni Judah Iscariot a wo man ne natin so etia ye no awurade Yesu no ɛbɛyɛ pɛ na me hunu ya ka de menua enye tunaye ɔdom brema wo ɛnɛyɛ enkwagye dama wo na Onyankopɔn ba no enhyira wo kontofo wo man ɛka asɛm kontofo wo ma ayedi kan eti edunum
Enyimu ye dunai. 1 Corinthians chapter 15 verse number 14. Bible say 1 Corinthians. That be 1 Corinthians 15 year or can you know what is saying 11. And you really mamma faka council. Where John John I kind of. Or say, dear what did your summon no and Jimmy Miss Ramo said the king can you know I did be a buan or say dear what did your summa yena ready yesu or Jimmy or Jimmy now you did your summa no so Jimmy yena ready yesu kasa no say your did your summa means on where they or Jimmy or Jim no yesu yesu kasa no to bread ready yesu kasa no yira no hu Bible kasa no yira wa na chese hon kokun to me no aye no ma wa free hunam tibiem ekon na odi adanse say eti master Christ ekasa say no kura me se mo say he no kwal me ka kira mo say mu ba ko be yimi ama mu ba ko e be yimi Christ ama ena suafo no hwe won wanim eti ba sa no suafo no kra e yomo nwanwa obi a wo enipa e ba so wo tron sa no nyina tware for brim na ye dai ei kwaso na wahunu ho ni ko omo ahuni a obeyi Yesu ama na suafo no ba ko Yesu do no na otwe ne kukum ne si Peter say abo na ni kire ne say bisa no de o ka ne ho asem no sa wo suani wei ene wo suani a na urade Yesu don pa ifa ni Yohane o che urade Yesu kukum o kasa wonne adi asumsem kan se ne busa masa say why ne be yin na me enti opatwe Yesu kukum bisa no say urade eye hwan a urade eye hwan ne be yi wa me Yesu buase ne say o say ono ne dia me de panu sini mebo mu mama no hallelujah amen o say ono ne ni me de panu siri mebo mu mama no mutia hayi amba mako asol bebre sia dem na omo be ma communion no a omo ma na nopa omo ma na wia enye munyai Bible beka na adidi no omo be ma kuru ho no a omo hwie wine no ede agumu no na omo afa panu no bi na omo abu na omo de abo wine mu na omo de ama asafo manadi omo dan wo Judas hey anye munyai yes I be a kono Bible kasa ono ne dia me de panu sini mebo mu mama no wase ono ne dia me de panu sini mebo wine mu awo kuruwa no mu ade ama no na ode panu sini no bo mu ma Judas Iscariot ene da ho no bano asoloma no mo di panu sini ya de abom ama mo no wachini kwasie mam kodi bio ye no kwan no Bible no nkyerɛ sa mo asofo no so mesram munyai onye the right thing obi ye de awurade ahwehwɛ de hyira bebrɛ yɛn na collection tua ya tithe tua ya aforebo ya tinipa nyankwa wo mu a na mo na bregu Bible sisai na oje panu sini na chi no to say ebra Judah Iscariot eje panu sini no akiri eno na Satan shan ni mu why na Satan wura ni mu ena Yesu say ne say ena Master Jesus ka kire ni say dia wo ye no dia wo pesa wo ye no me hu dita ofri magye Yakobon nkyɛn ye ntem na ye dia wona wote de ye no mu bia na hunu ne enti Yesu ka kire no saa kwaso ne binum susu say you the crazy ka kotokuo ni nti Yesu reka kire ne say onkoto de ehia fa nsi omo dam nyina Judah de no ye sa na here ana so mfa bibi ma hiafo ana so mfa bibi emma mo fa koma hiafo kwaso ena woje panu sini no wose ena woje Judah eje panu sini no entamara no fredi entamwa na Satan wura no mu keka bedi se obi akọ adidima awie owie no anadwuna no okoda ne mpraji koba dwaman kakra bi adwaman no so kura ne tam no enwa o aburu so kura wo de emfa no 10 minutes pe ememe ba konsia wo bewu o koma na etie kiri nyame asem no odwen de oba no I strong wose wa no pia di na ye tambe ya na ye anadwo ade na omudi na nopa basi akowi sani wa bon anyagro wo se no so sanfo ba ma communion timi ko twakota guso ma ko dibiaba wei edi piaka vanko heavy hallelujah amen tumisra ofichina ko obi anko no anopa ne biu aje say wo be kwa akona anadwo basi na eye anadwo anadwo
hallelujah amen kwaso na ya anadwo honestly kwalintofo ankasa kwalintofo no akwabi ne efe no Saul wonyenyenyenyenye ana me masa Yesu ko hia no kwam okoje krata wonya kwai abia ko kire esuafo no amba ana masa fina no so no tasitasi nya no no da form eti ono no di ni kwalintofo medical ti edu baako enyimudu nso kwaso osi ye amihye mu yimi nyimuaye enti Bible say ekwaye faso communion no ayeye nim amaye efise mu hye mu nya de pa efise ye hye mu a ne Bible kan ehye da ho no yenya ne mu made bone ne mu de bone ne yeyo kwaso osi de di kan no enti eden mu hye mu asafo no mu a osi enti ye hye mu asafo no mu obi so titi obi tifie no de pa no ama anma ne say ye be ma communion san ye di no ya bi aya asafo no mu ana asofo no atere won sa wo so apompaye wose mema no mense hotie so abufu ana sa kinye nim bompaye na hunkunkura sane aduane no na hunkunkura sane ano ne no chafei eba mo bia nya sumdwe Bible say enti hye mu fa ko amu ko wrade didi a ayaden enye efise de bia di ono aduane ansa enka asese wo bia di na nkasa na aduane woni fi ansa kwaso na kom didi ebinom edu ho a na kom de wose me kokom ni ebinom so aboboro nsa edu so omo hwabi Guinness and the keka ho na mo de communion yankonsa kwaso na muni efia mudidi na munum wo mu ana onyankopon asema call odofo Paul nchen ya wodi tudwane se enti muni fia mudidi wo mu ana se nimtie na mubu onyankopon asafo no ana onyame asafo no ye pese se na mugu a woni bie nanim ase kwaso mense musen enti ni amoye onyame so onse ye sai minyimu aya na we ayeye wo ye hu de minyimu aya o se we hu de wonyi aye enti de 23 ne say na me de oso ono Paul de menyame frɛ awurade hɔ na me de me wo nye frɛ awurade hɔ no de ma ye sɛ awurade Yesu ye na awurade Yesu anadwo a wo yi no ma ye no de hwem ye nya no pa me pacho anadwo a dewe o na fia de no ya mo ko na no pa mo ko na wia ade Bible no mu refra na kwaso anadwo oyi no ma ye no wose anadwo oyi no ma ye no ofa pa no dase bubu mu oso odase ye na awurade Yesu dase no ka say ye ni me nipadua me bubu mama mo eyi ni me nipadua me Christ me bubu ama mo munye ye mfanya me nkae munye we na mfanya me krae wagase kwa no pa na fa kai Christ nemom kona na jo na fa kai Christ ahotie kwanso kwaso kakra sanso na didie na chiri no ofa kuru wa kan say kuru wa ni apamfofo miera me mogye mu da bia mo benom no munye ye mfanya me nkae kwaso awurade didi ase kire 26 na da bia mo bedi panu ina benum kuru wa ya no no kwaso mo mpa awurade wo mu nka kosi so beba se wodi bi pa no turning back ayiwanim se wo ka onyame asem awurade wo sori ye mutumi no mani pa nyina hu edi adanse ekosi se Christ besa babio amba enkwa sori nyai ese dikwa de hunhum ba yimu edi tumi bi be wura mu ma ko ka onyame asem okay kwaso enti di obedi panu yi no benum kuru wa ya no se de ense no meta obedi awurade di pedua so de ne kakra obedi awurade ni pedua no ho wose wo obedi panu no na benum kuru ana no se de ense no ko da uprachi nura na de eche no akodi komeda bi yenye ne sa na de ba ni mesremo me pa mo chew menyemo me sakra adwen na mo nipa so no ho hwe ansa na wodi panu ni bi enti so wo hwe so wo na bi ansa na wafa so akodi bi na di odinum no se de ense no na wo abedi anom se de ense no odinum de atemu ba ono ane ho so odi anom de atemu aba wa wo ho so efise wa mu awurade ni pedua se wo mu Christ so tumi biara yenti na wa ye mmere ne wa yare bebre wo mu enti na ma wona ye mbre na wona yare bebre egu asafo na bebre so wu na ebi so wu na se hwe mu ya na se ti ase hwe mu ya ka wo mu ya ten dabi na se obu ya ten a enka wo obu ya ten kura aya sotwe kakra bi aya sotwe wo mu ya ni ya se fo ko mu ya ni wi ase fofo intimi nuanom se mu hyiam na mu bedi dia se hyiam na se bedi awurade adidi no a mo ntwentwa mo ho se atwentwa ye ho
na obi a woni fie kura no obi o waduane ma ne bidie na obi akoma to ne yam ansa ne yafa so akọ didi ma dabi asa komu di obi a mani ni di ofie asa na ma me hie ma aya abre no am se akabe se edu wotwe me fa mitimi esa pe aka na ka dunu na etiefo na fa ya na nyamia nsam no dos asmafo sem timi enu chima duana mi ebi se sa sem we ye didi ma dabi ya friend wo do didi ya wo do didi ani ya wo adidi kronkron breaking of the fellowship bread. Yes. Adidi no de ya horo ye na ho ye mana na jo Communion. the holy communion and we so ye the breaking of the fellowship bread. Koso sise ye can count for Acts chapter 2 verse 42 also na wo kura asomafo no nkyere na okuta asomafo no nkyere no ene ayonkofa ene panu bubuo ne mpabo mu ara ene panu bubuo etia no de ayino kuruwa no enka ho bi aye panu bubuo no ko odadidi koso na ehu ba akra ni nyina so eti ade ehu aba akra nyina so na somafo ne yanwanwade ne nsenkyerene pii na somafo ne yanwanwade ne nsenkyerene bebre said you obegidi asoro mu a obi hu no hallelujah amen bible says na won nyina gidi wogidi ye ni nyina hia faako na won agidi ye ni nyina hia faako na won nyoma ye kwasafode omo jetum mo omo nyina ne ma ye kwasafode we ema obi bi no so ama obi bi no so ahwe ni nua so ye nyina asetrane ye pe na ese obi ye mbobo wasafo mu kwaso na woton wan hunyade ne won nyoma na ochemu ma obiara sede opɛ sede ya ehia no timesramu muma yenhwe bible no mu eye ne ehu babi asem bia afa when wakase ohrom na ho wakase se na mo wodi no ohia didi wo he afiafie na da wodi akomakuru hia mu wasɔre fie na obubu panu afiem de ahosan ne akomakuru yes afiem dani jo fie yenko na yire awie trosa afi odokwan so na nyina ko didi ho yefio ne yakọ general secretary so fie akache form the team sameso de banku na mo de sawo dodi no timo asafo no na odo aba o mo ntem enu nya wurade adi da bi nya wurade adi that's right Matias ye mesremo abrinity memfa nkwachi bebre ya de besie ya otumfo nyankopon hu ye mobo amen omwaye amen ne on konkro jafadum no na dumti anyi asemi na nko bia komam na wie nyina yie da amen mo papa nyamisha ni nyame asema wodi abraye na wa ma ye hu adidi makronkron no mfa so se wu kodi a eni kwan se bone a uwom no otinam udi wienso a eni kwan se dada na wo ye no wo sa komu biem tuni nyina atwene wa ye abode foforo ye da wase da nyame so ase se wabo ye amanyame aseme yatie na supam ye kwa homa no so ne akofa afrefo mesrem ada wo fra bamu no hwe se wo kasa fidie anase kasa mfoni na wote ho no wo bechi makofam kra entie wo ho anyesa mesrew na akwan meyiwa free so eya no ahye ne so sama 0503611111 0503611111 and 0503211111. Hello Pacho, good evening. Dini baby akasa free. Pacho, your friend I the kasa free kokwa soja. Na the person e bo openya abaso pa awo de bi anche the mine no. Nyankopon sha no nya ne kese. Asoja fo nyina so mo tia no. You mind killer. But I say, Pacho, good evening. Dini baby akasa free. Hello, good evening. Fine evening. Pacho, a friend of mine Sunday. Fine. Achiaw. Yeah. Because that's Accra. Alajo. it's you Ajosu. Pacho, da asopum penny. No, ase ne ensemwa omode amai. Eda mo sipi. Se asofo ni nyina efa we no mo ya ye benya nhira. Ye da mo ase nyame nhira mo. Na oma adwuma no enkoso. Na sense Wontumi TV so ye da na ase nyame nhira mo nyina adom no ti amen. Amen.
Mepacho, good evening. Udini baby, I can say free. Good evening. You're from Francis and Pacific of Kenya. Okay, Papa, it's you. The Bonabaso, what Kenya has so much, and I won't be a catch my unit. Hello? Too bad. Mepacho, good evening. Udini baby, oh. Hello? Mepacho friend Ebras 0503611111 and 0503211111 or friend Abaswa aye chimo fidie no eko for mama Mepacho good evening dini baby akase free. Hello? Good evening dini baby akase free. Hello. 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 Mepacho Owusu good evening. Good evening, mommy. Mepacho dini baby akase free. Mepacho yes me mommy Alex me kase free kuma say. Mepacho me boss of Abasupa when you bring say ya we dey amaye atoma koma sopa. Amen. Amen. Papa da wase also betumi de wodi aba. Mepacho good evening dini baby akase free. Fine evening. Fine. Never tell your friend Daniel make us free. Asante Fijasi. Yo. Make the bishop asipa. Me suffer penny no me you true fit. Atapo back. Me bona baso pa se you me see ane ura titre se you hu na papa wo TV so. Mpaya ye boman ne si na me manon kwatenti na de bia wonti me kwanya me asem no. Emre yen. Yensi na e de akoma pa e te wachi. Papa nya mi sa pa me hu se na nyaje. Yo, you said that most. Martin. Hello. Yeah, that's good evening, Pacho. Dini baby akase free. Mame, Pacho, me kase free kuma wa tanso. Hello. Pacho papa it's you. Pacho, yadanyamia si papa nyamisha ne pa meshano. Nitu kuma wa tanso meshano pa nyamishano. Yo. I said was. Papa Dase. Good evening, Udini baby akase free. Hello. Hello, good evening. Good evening, but me kase free baby any. Yo. Good. Baby any. Yaki. Me pacho me chia opanyin. Yo, me jamusun. Pacho medical catcher me so fra na watch him fidie no ko from entie ohun na tie wan meyi free so. Me pacho good evening, Udini baby akase free. Hello. Good evening. Fine evening. Hi. Pacho me kase free kwa mo. Me kase free kwa mo. Yo. Na debia mi show program we. Na me shame papa no. Ensema wo ka. Me ensema wo ka. Na me sha brabo bia mi wo ma. Eka. Ani abrabo bia mi wo ma. Enne nsama waka ni sia pa eni tembia ni tiena na mi hu itimiswa na mi hu ya menye Ewuraden kan. ya me ka tena ni se me dana se na me hia no se o mame afera de fofo e wo me dem me dana se pa na me hia no. Amen. What's a sad day? No. Maybe good evening, Udini baby akase free. Ebajo, me kase free tere mpatasie. Hello. Hello. Ebajo, me kase free tere mpatasie. Me bo papa baso pa. Yo. Ndase mwe ko ba buru mnenji ya yanji. Nyashi. Odi nyambechre. Me bona baso mbo so for muziki so mpatasie so baso. Yo. Ya kwasra no chairman. Ebajo yo. Yeah, that's Pacho good evening, Udini baby akase free. Pacho me kase free Asante Achiaw. Okay. Papa, national me free church. Oh, me sumo patrensa. Me chia papa, nyame sam. Na interest everybody mai. Openye ndu suban me Asante Achiaw patrensa. Yo.
That's Mammy Yamishra. Mepacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Oh, Kafra, Obesa to my fraba 0503611111. Pacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Pacho, we can free crew room. Okay. Hello. Pacho, who also? Hi. If I make a free crew from so far, what you say? Papa, you mean Nothing. It does. Papa does. Mepacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Hello? Hello? Hello. Pacho, good evening. Pacho, friend, Mark, free Pacho. Okay. Patrasa for ATM. Hello? Oh, Miss Wantienka. Pacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Me pacho ya from me marry me kasa free as if for Sudan tem. Eda ya da peni asepa we futu ne nkyerɛkyerɛ kɛse a wɔde ama yɛ se ya da na asepa nyame ma ne nkwane ahoɔden nkwatenten ne ahoɔden ɛwɔ Yesu din mu nti amen. Amen. Mama nyame wo hyira wo. Pacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Hello? Hello? Oh, too bad. Pacho, good evening. Udini baby, Akasa free. Hello? Pacho, good evening. Udini baby, Akasa free. Ya fa frɛ fo mi enu pende ya na ya sorry so e brand ne kopa 0503611111 and 0503211111. Me Pacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Hello? Hello? Me Pacho. Hello. I am Pacho, Udini baby, Akasa free. Me did the Martina. Okay. Papa MC. Hello. Mama Pacho, ye tio akwaba. Me Pacho, me class of Peggy pa. Mejoso. Na man join the program later. But me no musa is about communion. It is next week. The one and the papa no boss fire na the baby. And me never pass. Papa Gideon. Ana ne ba ode na. Sofi ma ana ye nyina ne ye tie ye. But me ye tie. It's the other of Peggy as pa the fancy. Yes, yeah, that was a mammy. Yami Wishrow. Ye fa a friend for back up, friend you back up and I say, sorry. So, me Pacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Good evening. Mamma Pacho, Udini baby, Akasa free. Because I'm kasa free nyanso. Okay. Pacho, it is not for asking you once and Pacho, they may be you are my magic smart. Yes, yeah, does. Me Pacho, mon fancha, yent me fa. Oh, police has one last call. Me Pacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Me Pacho, me kasa free kwa price. Price. Me Pacho, me kasa free kwa price. Me Pacho, me abema also. Me Pacho, me chair bishop papa ase nyame shirano. Amen. Se o my staff anya na ya take and quite just my SC and take nyame on anything. Amen. Yeah, that was it. Nyame Wishrow. Pacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Producer sene yampo. Pacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Good evening. Hello, good evening. Good evening to you. From end of a group. Okay. Mention of Suffolk. Yo. Nothing. Not more the bed. Yo. Yeah, that's Nyame Onshira Wunso. Last caller. Me Pacho, good evening, Udini baby, Akasa free. Pacho, my dear, I can Akasa free. Don't come. Okay. My problem is Papa Kasa but the chief margin I can say communion or seeing quenum then one of my chief margin I can present me decide the reason why here young quenum then another question. Yana Radi is in a sea communion, Miss Remo, young Conan in me. Into Mumia Yanasa.
Achiaw mo fanche de freju medie ni nyina esi abreno aya be fa de want man frɛ ni nyina na de want me ameka de fa hye fridge maye da se na nyame de adom bi dum ye ne etena se bi ma wo friendem na wo de aba papa ya fa frɛfo na wie nti ye ne asoro babo mpa ya ma na afi ya sorry so yo ye nuan mo wo wa o se ye badua o mpeso mo wuram o mo ya enjeji eti ya me nchiawo so amam kwa man nchiawo mo media o traffic so no chiawo wonko wa chiawo mikrofo ne wo mo chiawo enti opani azik woni ye nuan wa presifo ene asuyafo mba chie de bia no mensem chie ni asudwe enka wa maida amen and atakwa de fon so me ba no o mo so frɛ so mo ya o mutimi nwuram bi enti opani Peter Tabi takwa de regional pastor also ne takwa de man a o mo nyina begu o hwet Wontumi TV no mechia o mo so nyina mechia twato okra no ekoma Wontumi adwumayefo nyina owura Wontumi ono so mechia no ye ni hwe ka se obode nyame oboso no asase no ohu ewiase man nyina mobo na ye se ye koma ojo ye so ye mukra enyeye ejai si won so a enyeye ye duane adane te se bodwuma na amaye yare abaye fe no Corona no. Oye wudi for pa. Che urade kanadi maye. Amen. Na kire utumi wono so. Yes Lord. Na gi efiri ne nsem. Papa Yesu. Yenim se nyaya yenti afomo no na amana basa. Eti fire bone che. Amen. Na afidie nso. Manya wodia. Nipa bone ni bi obesusu ye bone no. Papa sakra no so sakra dia ani no nkomaye. Na afidie yetimasiye. Afidi ya judi mi wura Yesu yenim ne otumi ye wadɔ yenti behira efie ne hira ewiase man na makolona onko na yenso yenyi aso wie da amen Papa nyami shra pa mo kwa Nyankopɔn ka ho Honorable Senior Apostle John Owusu Achiaw General Overseer True Faith Church International Apostle Samuel Owusu Boatin General Secretary ono so by and Prophet Samuel Frimpong Sophia Asafo no honum and also yes sorry so amede nyum foforo atoa so de amamo na meka wo say sorry so na Wontumi TV boy shaki atoa so de amamo ebo no nkron kosi ne non dusu na security tips Alhaji Ibad Ibrahim obetna senafe omode abedawo omay ho banbo etisen ufi ho banbo etisen ne nyina eye hiomo ewo Wontumi TV so about 9 to 10 na omode besom dwumadi edi ye nyina Wontumi anhwe bia mane ha ko Facebook Wontumi TV YouTube ne Wontumi TV live Instagram Wontumi TV live na Twitter ne Wontumi TV GH ko no mane nyina ubenya ahwe ho no medin na nakua konadu na kwan the producer Jomo ne sorry so that the dwumadi edi aka no atwa so Say she yazo